Obahi bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no no so ni ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa adesoma ma ye mamu nyina kwaba na ye sa mamu nyina ade toche ede emoba adwira sechere dumase emu na enne eye ade afi mu ni bra edikan a Barima Osei Hwedie woni natena kwanya nehema ene ne man panyimfo adwira panyimfo aposifo asrafo sanso ene prison officers ene adehia adwira empunto ne kankota wo makoma so no omuni nara edo bebudumu ata Barima Osei Hwedie chi amano edi Akwasidae amano ayefe na kro na yekese ahye otwede mponyankopon ene nananom enimonyam na esanse Alandu Media yewo honom a yesuma santaman yesum Ghana man na afenso yesum nananom ntem ade yase yenso yaba yeba besum sara ene ntika ye ho Niemfa Barima Osei Hwedie Akwasidae wodi na kwanson kopa so kra yemfa emeson bidi ede maame fozia kaye ho na yensom Akwasidae
Babali, more official also. Thank you. Nana happy to EjuraHene. Yes. Yemenshia and so phantom from any kitty and so ewaha and Akwasidae. Nanki a chair baba so poswe. Nanso so nano sa kodwa se bi se singa ba panino ne minimu atare so kakra. And nti wa woni tua. Se gale ministries yema ku pani one ne ba mu ba pani na nsan ne minimu atare. And nti na poswe no anya medro no. Na no achi Medikasemono ekoma eye presby asafo ewo Ejura municipal sofopani wadano wano anesaye president at the man local council of churches oye asante mapondeshie na sarebediako osoro sumusre nya safi yuhua nyoto odin da bia enne dey odi ahye Yes, on a party of holding on says you have to do yenso. Abotaye is an amphony, Abemua, a yard for Sabri. It never be open for, and I think I did a young ship, a holding on Pani of the party of my name, a moon po, a tonua, the one I see you. If you are to ye, and I trust and couldn't afford African was she. Extra. I'm going to hold the Catalan so that it just so that's a control. The professor, the watching, you put yes, you in a room, said what don't hear. If you didn't call, there has children go ye demo. What can you home? What boy? What so you move? Maybe they are singing or proposal. What do for you? They were sick. The answer won't pour. Udoyenti weshie kuyesu ebo Jesus dimo ni abonka yina amen amen mina ase kumensase
no wantimi edru ha na mo ba ya mo the 6 cartons of minerals drinks and a day aba eno achi bebi nso eta yechire yene nye we no ho ya de ndie yiro ene yesune no ke ka mi chira wase ana afi bo mu ade nso wo pepe mi no ta chire kufu ansemini alaje pangabu ko baabi na omoma ifufu na pangabu ode fanta na edi fufu yi na me ndi na sinti ubom fro faso de mi na na me fanta de mi edi fufu sai me yam besa yi enti woni nkramofo na ma ya pa om do mu je aduane na ntem no mu di o ma de amse ansa ne be wa chechede pande na ne fie ni nim ho bi enkomo a woni o mu bedi ye no akoye senkawa a wo tensu ani age ho amane Barima woni mu de enanti woni anam say onti no mu twa plane ticket every ohima krom so mo be hwe nne buachi nkonwa Akwasidae na empanisi control for simisuma animani so wonko suku da na broni so ba na wonhunu dia ene na tese wo ankasa wonim ne awoye ti Barima na dia ene ne nuanom ene na ampon ne nuanom sinya nkwada eno achi de didi Akwasidae ye bia no omo de eno nsoso aba onyene ba ene maame no me mama nsoso akwa aba ye damo ase yo Barima me drama eye wo ankasa ofidi a wosum ye a nyame adom afefe se buro a wo ba wo de ne nuanom ne wo fa ase no maka no ho eye Ejura prison camp Mwada Roma Ejura Divisional Council emodi amobo ye ene ayemu ya Barima mo ye no eno nene ye te mo mpentem kwai apart from say ye fa ye Ejura fo ma no ye dia ekwa ase ne mfaso a ye nya no eso yie pa emumrante yeso kra ne maba wa eni kunu no bi enso connect a eno so betimi abo e be kakra prison officers ma bebre ne be fra Ejura ha ne nyina ho mfaso no bi no enti Barima Wada Roma prison camp so mo ba ya omo snap ene de ehyaboa mu yi yemfa ne nyina emam aye viare eni Barima me sumo bro na EjuraHene na ketiwa asran requirement this year no ono wa ho ofetin crofo tia ka sika fira santenton so eba asante Ejura be hwe wani mu keke ahu ofenti ani boss ani ewra chechire nyampada nananom yera MC Dr. Penny asofo Penny fo nananom atrankonya Second Zongo Chief Imam ahoho no so amabedro mejina ha empanisi wo tenten me nyina wo hu china jinya menkwani ni madi chimu nse na oyire sore ni ama yani mame sore ni ama nani na memfanchre Barima ni ama every year Kingsley Nana Owisu do na friend Nana Kwame oya odeshie me say me hu no kre na man kan na me yam ya enti na no me heda e fa na chi e wo chinchin kura kwa no so na me kohwe adwuma na wo ye ne thickness na ne thickness no se de sitie na manya bia beka wa anye ne yi amatwa na da pa eno nti me kohwe se de wo mo eye adwuma no na mbusa agrofo ne se contractors no ye obi no mo ha ade adwuma no mo musika no ye teso ana se no so ni nyina ye pe na wo hwe se de Barima brantie enwuma a wo ye chinchinkura eye police post nyina no ono na da Roma na ye sie ade aboa se de ye nyina ye nim no Barima nra osa koye donation cement ahodo me aso me ne kasa kokoma ma ka chense me sre no broadcast ne kwa no ne nkomya yire bi amanya no ti ho enti won hwe kwa no na Barima wonye emaye ho aso na Barima ofie ewo eho na chema pokwa gudu na nchanse ahene eho no mo nyina fie ewo Barima enu achi nana eni ono so ne fie ewo hobi ne manzo te ho
Amraja fi bridge ya bon so ti ho. Mira, eni ma ye sam hasasen sami. Mo to wom, we de mo hye ni yie pa ye de nso wom. Ya no so ya de wa ha. Guinness no ne origin no eno ne ye no ya de no. Ba fi ko ma me mo to am yam betu. Isemane nye ho. Eno achi ensuo nso wa ama asofo no. Ende ensuo ne de ba ma mo asofo. Afe Barima wadaroma. Eno achi take away ma 200. What? Hingwafodia. Ensita for the TV na mampofo asomo adwo wo mo. Entimunya bibi dia Barima ho atoro. Barima ne ma ebu ha nyina achi. Nana Kwame ne busia ene EjuraHene no a sebe brediasa nana no mani mu a o wakoto na topa na obi ni nachi na ho mfaso aba ma EjuraHene. Tito da bia ma mo ha mo prema mo kunu no mo mfa mo achi na ba bia o mo ko mo nim de eba nana no Madaroma asafo no Madaroma Mira no achi Buoma de kufu atai eye Akwasidae achi Mejina nana no manam EjuraHene trade ampon ko ambasa yi adom konkroma ne nyira mpon atoko ene bura hoho no nana no eno achi ye be konkonya fie so snaps so miensa ai pentu ba ko na strada enso etechre nana no na yera no bejina ha ene Akwasidae de omode boa dase ahene wa dase nyado pia nana Kwame ko ne ko chia na EjuraHene onko akọ yo
Yakafuwo Yadawase Yeshewenyonya Odu Yefo Yeyiwa Yedada Odu Yefo Yeyiwa Yeda Yakafuwo Yadawase Yeshewenyonya Nyame nyawaye amaye ayamaye yebeyiwayo nana nyame nyawaye amaye ayamaye yebeyiwayo oh nana nyame nyawaye amaye ayamaye yebeyiwayo nada nana nyame nyawaye amaye ayamaye yebeyiwayo nada on us who come they want no on and come they want no omra me video on us who come they want no omra me so on and come they want no omra me video me say yesu yankwa bodo yesu yankwa bodo yesu yankwa mana yesu yankwa mana Yes. Barima singing about you. What do you pray to?
kuna utekura hasan yakungoni alamramania nani fanye alamramania obino yapona kura na papa so kura yakungoni kura na papa so kura na sebu yakungoni nakura komi kuna utekura hani ndasebu yakungoni nakura komi kuna utekura hasan yakungoni alamramania Mania obino
Mijina, Miriamma, if free UK, Navy, Nana, Elstra, Bray, UK, Intinane, your house, Henry. Yabaha, and some four and I did the home community. And I told us afraid and said, Alandu Media, and a while. Yabano, and Sra, and now, a cow money and more one said, yet the one way and more UK said, yet dear, EjuraHene, yet Barima would dear new in your home facility was shut up at every month by you. Now to say, when you chicken a ground home, it did not say this time, no young minute and one way ever near no media demo. Dear Baya, Yaban start near Banana, sound to friend. See, I also get to every and one way to dance. Come on, some Cassia and Mama. Yeah, that's it. Barima Osei Hwedie, one nananum atinam kwanya. Your papa searching zongo, one paying for security personnel. You're MCU. Penny for your sham henina, Madaroma, the ceremony de Mukasaka cra. Nana, Wadaruma, Mayabu Sumi and Muani, and MPP. Senior Diane and Yen Shayam, we are sure a party, a constitution, as you say. And fear idea. I was saying, I assume party in the Akunya Suana, somebody, Kadimamin Kabia, Mamosi, and penny for. Now, when my Akunya, Wadaroma, your bow now to the sray, a footso, your bow hope a sray, and Paibo, and now to your foot to a Sebiara, as I Kunkunya, Demon Paibo tired. Neboma MPP Edin Kunim. Nana Wadaroma, your call, Edible says no. MPP Amano, a year, Yamwa, you ma Edi Asre. Yaya, only party, I say, and say, Yama soon the party in Palan to my pen fry. Nana Wadaroma, Edible says no, and more than pay ye. The Majidi said one part, one of Putum, I be Ayabre. It will be a cadema Sundia by a Sundia council, so ye and penny for. Nana Wadaroma, Edible Castle, Yemi Bema, or the for Abdurrahman, Osra, or Nana Yamiana Duma or Dick, I could check a CSN and Sam, on a constituency chairman. Constituency chairman, Mama was some manner. Thank you, chairman. Nana Wadaroma. Yes, I share so your first vice chairman when you said the problem kakra who do don't want to went me and maybe. Your friend Osei Kwejo, Mr. Osei Kwejo, no free and in a sue seko and put him home. Sana Sunami Malomo, Honorable Akwasidae, the donor friend is sympathy. One of the Yamayan Aduma MPP and my Yan Adum so I'm making as a second vice chairman. No one see a party man. Now, buy me dinner. Nimpiano Subium, a Dramani MPP, my Madum Sadia Punakasia, a constituency secretary. As I shall say, I met to me do my parcel. It's my gift in Doma. Dinamu as a battery for a party. Kakake.
creative wa utosumienu a woye EjuraHene nananom atrankonya Ghana mampanyi nsi anamu a wohwe Ejura Sechadumase mansi so Honorable Osei Sajin Zongo ne mpanyimfo asofo a mowo Ejura Sechadumase mansi mu ha security agencies a motwa ye ho ahia awaye mansi mu pata ahodo a prempren mowo ye ntem ha Ejuraman emane mema ya dofo ya dehia moso mofri amanane abeka ensa emprempre a yete hayi bibiara wa ha bia ye de aseda kese efre nyame ho ema monyina akwaba ene de enya kasa tenti bia masem nyina ya aseda kese na Barima ne mpanyimfo ye de mpanyimfo amho nyina wo dosronko amoyi na di ye hwe mo afi nyina ye nhye dan ni ade kesese ene na ye yesi wo se ye betena se na ye di ade kesese ahye nyame adimonyam semo ama ye ya enyeye na mo ama ba mo de odo abebo odomo we kire odo soronko a mo wo ma Barima ne mpanyimfo ye ni aso abroso ye da mase bebre mo nko so na mo mpa ye ma Barima ne mpanyimfo ye de enti awa ne se ye de ho abafore ama Ejuraman ye djuma ye nyina ne se ye hwe se Ejura befa ne ntema papa afra yeti we watimi ni wakame bia ne yentem odo soronko ene we yentem ye pa ye bo nyina ne se Ejura befa ne ntema papa afra Ejuraman ye da mase bebre wo do soronko amoyi efisa Barima ba ye me ne mpanyimfo monsi ye kwan ewo bibia hoda bibi bere edi ansa beso mbia no mo boa ye se enkoso ana me kan ye se yenko ye ntime ye abramon ka security services adjumanko amoye esobro so na ye mpa bo nyina se nyankopon a obo so ne asase no o ma mo ahoden soronko na mo fa nyina nya adwuma nyame ne aban de ahye mo nsa no monyempo manemroso yeba MC yeda wase bebre oba ye enche kura ba ye wuse nyankopon de honhom soronko ne awode soronko bia hye omu sefa beboa wokro Ejura wodi woni baabi akọ nti yeda ho ye nsuno siri ene wo ochi a ye nyina ya chia ye mpa ebo ne se nyankopon no awode oba no onfa wunsiye wamma wa hoden soronko na wamma onyansa emudoro oba yenche ofa nkran ba bia wo hia no ona bo na pede wase na me pempuntuo akoye kuroma Ejura di woni muto no wono na yedi ni gina twene ne wano aban wonye mistake na menim se onye mistake so da yeda wase ewo mo asoronko a oso odeboaye me ba gifti wabeyi mpanyimfo edi akire ampa mo beto aba no meti huhu bi okrom ha na me ka kire mo se ahemfo de yede yenya politics ba mo politicians no mote ahemfo yasase so ti ye wo kwan se ye frem no ye kasa kire mo se ye mpe watimi wakame bia okrom ha na mo de ose yeye ama first Ejura ye twodi kura na nipa so ba akokọ Ejura ye twodi a na nipa ewuwo Ejura ye twodi a na moja egu asase no sabe ye hu se watimi wakame bia kura se Ejura momma mo nsam ma wo mo moa nyamenam na dom so edi position ehye mo nsa no mo se fata enunti nyame ma kwan se momra emeyesa mo medisa position no so no entisa nka nyankopɔ o masa kwa tinyem die bia nyame dia mo bia mo hwɛ so na mo mfanya adwuma emwa mo party no mo party na edi kan beye party bia so sɔre so obeto na ba ono so ye befa saa kwa na so afro mo eno makasa obi ankasa na nanom wa ha ewa na nanom de ni ba bia o na nanom ye nye politics ye de mo nyina mo ye ma ne ye nananom na ya sede ye se ye hwe na sundue eba kuromu
Adwama yadamase bebre na yade yare hosem ekọ dagoma lai enche kura na oduma nkuma wo etisi dagoma lai befa sarchi dagoma ekoye na yade yani edi akire yehu se ayedi ama wo mawurawura mu akofa obi a media yate ho akire me yehu ni kro no media kofa obi a ono so oman ni zongo man no da na koma so a sabe wo mde enche o mde ne becha Barima ne mpanyimfo wo munya maye kura no ye prepre kwa matwa nipa kro no ya masara chi zongo kwan se amamre bi ese fata so ye no onya ne ntem no mfa nipa kro no mecha na no ye nhira no kose na ye nya dagoma hene e wa adura zongo adura mai manuasi be damase bebre ye nua mo a mo free land so bae Madam Asepa, much less also yatete mo ampa. Enu amebo kasa kire nananom. Enu Hansen, ofri twafo hini fie. One na nasafo kasa ofri na nachidom hini fie. Eye minia otene Chelsea, minia no mo a wo mapie ewo. Mame, minia no mapie wo kumawu no. Omo so o mesi wo mu nyina na mu. Nti wo hwe adwura adihye enko na etewo no. Me koto mo land ambonte so no. Woma nimi ho agrokora sa asema yede betu manim no mo bedi so no maba beboa nananom ene aban ama adwuraman afa ne ntima papa afra ye kukrompo na ye besoa ye di adempo ne maba na afahye mo ahye me sa afahye bere no so mo beba abeta ye chi ye damase bebre yakopon hira mo
asofo mpanyinfo aban krache panyini MPP ne NDC mpanyinfo amowo adwira asofo mpanyinfo sɛdeɛ Barima Osei Hwedie ekasa kyerɛ mu ni sɛ maba amano ayɛ fedodo makyerɛ do makyerɛ sɛ adwira man no ɛda makoma so na Alandu Media yeso wose yeso masantama ne yeso Ghana my love so na nanom so kanko no mpunto so da yakoma so ntena ɛne yeso eba yɛde som no kro yɛ eba besom mo na yɛhyɛ mo bɔ sɛ adeɛ bi efa santama ho adeɛ bi efa nanom kanko ne mpunto ho de sɛ wo san Alandu Media ho a na menim baby obekwa kwakonye bi enti wo dia obɛya ne sɛ obe subscribe to Alandu Media YouTube na wa share ama fofo nso enye bi ahwe na sɛdeɛ daa ne daa yɛ ne nyinaa no yɛde amamre ne amane fikofiko a enkan so nkagya no yɛde ababa besommo Barima Osei Hwedie onkwaso Barima wonkwaso adwira man wonkwaso odweda mpo nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia kae sɛ de ne yɛ baako pɛ mame Fauzia yɛda ase yɛma wo nyinaa ade tɔkye na wagye so ade ntoyi anase ade emra bio